Hallelujah. Therefore, Onyami onhyira w'ane anɔpa yi nso ewia nyinaa sɛ nwummere Onyame nyɛ ɔkɛseɛ no ntrɛ w'ahye mu. Ɛnnɛ nso mema wakɔ abade ba wote aseɛ san dwumadie yi so. Yɛbɛfa akenkan nsɛm yi fi Genesis a ɛyɛ Mose nwoma a ɛdi kan eti 33 baako ekosi edu. Genesis eti 33 baako kosi edu. Adɔfo no metifi asɛm no si Jacob ne Esau ɛyɛ Asomdwee. Yɛn nyinaa yɛkae Jacob ɛberɛ a ɔyɛ ne nua Esau bɔne ɔkɔgyee ne mpanimdie no odwaneeɛ. Nanso ɛnkɔsi hwee ɔkɔkɔsom yaa ɛwɔ ne wɔfa Laban nkyɛn. Ampa onye agyapadeɛ deɛ nanso na n'akoma ɛntɔ ne yam. Nti Onyame ɛka kyerɛ sɛ ɔnsan kɔ ne nkurɔfoɔ hɔ na ɛkɔyɛ n'akometu sɛm ɛsiane sɛ ne kyerɛ sɛ Esau bɛnya aku no ara. Nti odi nkan yɛhwɛ eti 32 no a odi nkan ɛsoma ne nua yi ɛkɔhwehwɛ Esau. Ɔsomaa ne nkoa ɛkɔhwehwɛ Esau na ɔmuhu sɛ ɔno nso na Nyame ahyira no. Na mpo saa berɛ no mpo na Esau koraa mpo ɛhwehwɛ ne nua Jacob deda. Enti nkurɔfoɔ yi nkoa yi ɛba bɛka kyerɛ no sɛ wo nua no ankasa ɔhwehwɛ wo. Ɔba koraa ɔde akofoɔ 400 koraa na ɛba. Nti ɛno ma Jacob ne kɔmɛtu kɛseɛ paa. Nanso na ɛnyɛ Esau botae ne sɛ ɔne ne nua no ɛba abɛko. Jacob deɛ ne sɛ nti no ɔhyehyɛɛ ne mmoa ɛdi animu ɛde ne nkoa ka ho bi. Afei ɔsan ɛde Leah ɛne ne mma ɔde nkan de mmaawa no ɛmba no ɛdi kan ɛsiane sɛ ɛberɛ na Leah ɛdu baabi a na ɛnsɛ de wɔatwa awoɔ no ɔde na baawa ɛma Jacob ma ɔno no ɛtoa so woyɛ. Rachel nso saa berɛ no ɔnwo nti ɔno nso de ne mmaawa ɛma Jacob ma ɔne ɔmo woyɛ. Nti ɔde mmaawa yi nyinaa ma no di kan ne ɔmo maamenom ɛna afei ɔma Leah nso so ne ne mma ɛtoa so ansa na ɔma Rachel ne ne mma nso atoa so. Wei ɛtwe m'adwene gyina so ma mehu sɛ ne kyɛ sɛ sɛdeɛ Jacob ɛtwiti ne ba Joseph no ne ne maame no ne kyɛ sɛ ɛno no ka ho bi na ɛde ɔtan bi ɛde baa enuanom yi ntɛm. Ɛyɛ enuanom a na meka Jacob mma no Joseph ne ne nuanom ntɛm. Nti ɛyɛ na nkɔmpɛ sɛ ɔmo kɔ no ne adeɛ nyinaa. Efie mo nkɔla berɛ mu na ɔmo ani tua sɛdeɛ na Jacob ɛyɛ Joseph ne ne maame. Adɔfo nom yɛhu ne sɛ Esau no wɔ akoma bi a ɛna nɔpɛ yi ewia nwummere yɛpɛ sɛ yɛn nso yɛsua ɛsɛ na wɔfakyɛ akoma. Na ne nua di yɛ n'akyi nyinaa no na ɔhwehwɛ ne nua no na ɔde ne mfom so akyɛ no. Na wɔtumi efua ne nua enya ne nua. Woyɛ den a ɔmo firi yɛfunu baako mu na ɛbaayɛ. Saa na mene wɔn nso ɛnɛ Onyame awo yɛn foforɔ. Ti yɛn nso yɛfa ne sɛ yɛawo yɛn foforɔ Awurade mu yɛfi yɛfunu baako mu yɛfi gya baako yɛfi Yesu Kristo baako mu ɛna yɛsane. Ɛno nti Awurade ndom yɛn ne yɛmfa Kristo Yesu su ne bi ɛyɛ fakyɛ su yɛsan sɛ asɛnnua no so mpo yɛa na ɔba bɛwu agye yɛn nkwa no yɛa nso yɛsan bɔ na asɛnnua mu na ɔka sɛ gya fakyɛ ɔmo ɛfisɛ ɔmo nnim nea ɔmo yɛ. Nka Awurade adom yɛn aboa yɛn na yɛn nso so obi afom yɛmfa nkyɛ no. Yɛn nso ne afom obi a yɛnkɔ ne nkyɛn ɛnkɔpa ne kyɛw sɛ fakyɛ me nea meyɛ manyɛ ne yie. Ɛno na yɛ Kristo su. Ɛno na ɛkyerɛ sɛ yɛn n'akyidifoɔ. Ɛno na ɛkyerɛ sɛ wawo yɛn foforɔ. Ɛno na ɛkyerɛ sɛ yɛyɛ nkurɔfoɔ a yɛyɛ setie ma Awurade asɛm ɛsiane sɛ ɛtwa sɛ yɛde kyekyɛ yɛn ho sɛdeɛ Kristo Yesu nso ɛde akyɛ yɛn ni. Ɔdɔfoɔ Kristo ɛnkyɛ na waba. Sɛ yɛn nnɛ sɛ mfe apem akyi so yɛayɛ krado sɛ yɛyɛ firi asase so ansa na Kristo aba a yɛbɛkɔ kɔdi da ni awie anaa. Sɛ biribi wɔ hɔ na ɛsi yɛn kwan a nti ama yɛntimi mfa nkyɛ a yɛsɛ Nyame nkronkron sɛ ɔmbɛdom boa yɛn ne yɛntimi mfa yɛn ho mfomsoɔ ɛnkyekyɛ yɛn ho. Na Onyankopɔn nam n'adom so nhyira yɛn.
Enye obiara na ebia obekọ ne nkyɛn sɛ ɔmfa nkyɛw ɔde bɛkyɛw. Obi betumi edi wo ho fɛw, obi betumi aka ne ɔpɛ nanso yengyina Nyame asɛm so. Na yɛmfa ntu anamɔ na Onyankopɔn nso obehyira yɛn. Ɔdɔfo ɔkyɛ asɛm no na ma yɛ kokromoti egyina hɔ. Na sɛ wo subscribe nso a subscribe na yɛmfa nhyɛ Awurade anuonyam. Ɛneɛ na bye bye.